Asɛm wei na mese me nsɔ so. But Asantefoɔ mo nsa ntie na mo nsua nyansa. There is a difference between sweater ɛne winter jacket. Mo ni twa asiri deɛ ɛhyɛ mo na yɛ sweater. Aboa. Mo kɔ kɔ yi sweater wɔ force mu na mo mo de ata aboa wo ni winter jacket. Wo fi wate kwasiafoɔ. Mese mo nsa ntie ne yɛ Asantefoɔ. There is a difference between sweater ɛne wo ntɛgye mo ni twa asiri sɛ mo na mo ka nka bɛka kyerɛ mo sɛ mo hyɛ soata mofa mo nko asesɛm ne mo gyimi no mo ho nyanyanyan ɛne awunyadeɛ sika na mo ɛmfa mo gyimi fa nkɔ kwasia me ba pɛ na koraa no ne din agu Dubai fam fa mo gyimi wohyɛ soata ase yɛse ma hyɛ winter jacket aboa wɔ sika yɛde tɔ winter jacket anaa soata nam koto mo ni twa asiri mo nya maame twɛ deɛ ɔbɛbɔ me din ne maame twɛ kwasia ma Asɛm wei na mese me nsɔ so. But Asantefoɔ mo nsa ntie na mo nsua nyansa. There is a difference between sweater ɛne winter jacket. Mo ni twa asiri deɛ ɛhyɛ mo na yɛ sweater. Aboa. Mo kɔ akɔyi sweater wɔ force mu na mo mo de ata aboa wo ni winter jacket. Wo fi wate kwasiafoɔ. Mese mo nsa ntie ne yɛ Asantefoɔ. There is a difference between sweater ɛne wo ntɛgye mo ni twa asiri sɛ mo na mo ka nka bɛka kyerɛ mo sɛ mo hyɛ soata mofa mo nko asesɛm ne mo gyimi no mo ho nyanyanyan ɛne awunyadeɛ sika na mo ɛmfa mo gyimi fa nkɔ kwasia me ba pɛ na koraa no ne din agu Dubai fam fa mo gyimi wohyɛ soata ase yɛse ma hyɛ winter jacket aboa wɔ sika yɛde tɔ winter jacket anaa soata nam koto mo ni twa asiri mo nya maame twɛ deɛ ɔbɛbɔ me din ne maame twɛ kwasia ma Yɛsrɛ mo, winter jacket na mode kɔ Dubai na ɛyie wate. Yɛpamakyɛ wate. Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ wate. Montumi nyɛ saa mfa mo ho ndi wate. Na ɛno hwan na mogu n'anim ase no? Me anaa Otumfoɔ? Wofiri ha rekɔ Dubai, wohyɛ winter jacket. Ofura Gyina Nkranfoɔ anan mu de dwantoɔ ma Asantefoɔ. Monkɔ Dubai a na moahyɛ winter jacket no yɛsrɛ mo ate. Frank ka bi ma me. Asantefoɔ yi, Kumasefoɔ yi, yɛsrɛ mo. Winter jacket na mode kɔ Dubai na ɛyie wate. Yɛpamakyɛ wate. Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ wate. Montumi nyɛ saa mfa mo ho ndi wate. Na ɛno hwan na mugu n'anim ase no? Me anaa Otumfoɔ? Wofiri ha rekɔ Dubai, wohyɛ winter jacket. Ofura ne gya nkwasɛm, gya gyimi no. Fa kɔ! Asantefoɔ ei, Kumasefoɔ ei, yɛsrɛ mo, winter jacket na mode kɔ Dubai na ɛyie, wate? Yɛpa mo akyɛw, wate? Afia, sɛ nka ɛbɛtumi a, nka ka deɛ ɛfa wo ho. Ma obi mbɛka wo ansa na woaka nipa korɔ. Afia structure maf, afia w'ano so a asɛm biara nni hɔnom a ɛso sene w'ano. Ewiase a wobaeɛ w'ano so sen asɛm biara. Obi rekɔ Dubai, wahyɛ winter jacket enti wonte aseɛ. Mepaakyɛw season wei a yɛwɔ mu yi, yɛwɔ season bɛn mu? Ɛyɛ summer season na yɛwɔ mu yi. Yɛwɔ winter mu no, nka wɔnkɔhyɛ summer dress anaasɛ wɔnyɛ dɛn? Wɔn sɛ wo se w'ani ate nso woagyi me, woyɛ kuraseni. Ɛna woanya nkurasefoɔ na yɛhyehyɛ wo so na yɛspread video no to baabi ɛde repem akutia. Obiara mbɛkaa wo a, nkɔka no. Ɛna jacket no a ɛhyɛ wɔn no, wɔn customize jacket no. Ɛyɛ kuo jacket ɛna ɛhyɛ wɔn. Ɛna ticket a wɔde kɔ Dubai no, ɛnyɛ wo sika. Nti di wo fie ase. Abusuafoɔ momfa nkyɛ me. Ɛsiane sɛ Afia Schwarzenegger na abɛka me. Na ɔde ne nsa abɔ aberewa aduane mu na ɔrebɛdi. Ɔde nsa ate na ɔrebɛsua. Wo Afia wowɔ abɔ. Wonim dressing. Kuraseni te sɛ wo, woaka ho asɛm awie. Wo a wotena Ghana ha gu mmaa nyinaa anim ase, dwamanfoɔ ba te sɛ wo. Ɔbaa warefoɔ, wo kunu mpa so na barima foforɔ bɛdii wo. Ewiase nyinaa hu wo twɛ ne wo to sɛ ɛda abɔntene. Woaka ho asɛm awie. Wo bra bɔne, wo ara w'akwadaa mpo na ɛyii wo maeɛ. Gyimifoɔ te sɛ wo, woaka ho asɛm awie. Sɛ me me ne wo a, nka mɛka m'ano atom na matena ase asu agu Awurade so sɛ ɔmmoa me na ɔnyi adwaman honhom mfiri me mu. Mereka akyerɛ wo, sɛ yɛhyɛ kootu o, sɛ yɛhyɛ jacket o, sɛ yɛhyɛ den o, ɛyɛ yɛ ara na yɛpɛ. Yɛ ara na yɛpɛ. Wote meka kyerɛ wo no. Dubai ha a yɛbaeɛ no, ɛnyɛ obi sika o. Ɛyɛ Nana Agyeman Badu Dua ɛne ne ho kani ɛna ɛtena ase huu sɛ yɛabrɛ. Nti yɛmmɛtwa yɛn mfifire so aba, yɛmfa yɛn ani mmɛbɔ akɔhoma, yɛmmra holidays yɛmmɛgye yɛn ahome. Aboa, wobɛnya sika gye sɛ obi retwam. Wobɛtu kwan gye sɛ obi retwam. Gyimifoɔ baa, w'ahodeɛ a wowɔ wobɛtumi de wo nsa asi wo bo sɛ wo mfifire so na wode nyaeɛ. Agye dɛ wotwɛ. Woyɛ ɔbaa, woba bɛdidi yie atɛm. Ɛyɛ a fa w'anim, fa wo natural beauty brɛ media so. Ɛnyɛ wo ti pɛn ne me o, manyini paa nso m'anim ni, mensrae mpo, memfa nku koraa nkaa m'anim mpo. Woabɔ wo dam, woate? Abrabɔ, ɛnna fam. Sɛ nnipa mako mako 13, baakofoɔ bɛyi ne bɔtɔ mu sika asoa de aba abɛgu obi kuro so sɛ yɛmmɛhwɛ yɛn anisoadeɛ. Wobɛnenam media mu movie mu no, wobɛnenam movie mu no, woahu sɛ producer bi anaa woahu sɛ movie industry no, yɛapia dɔm sɛ wɔnkɔgye wɔn ahome wɔ obi kuro so koraa da anaasɛ esiri mu da. Woabɔ wo dam. Wonim nyansa a, nka wobɛda wɔn ase sɛ wɔayɛ adeɛ, sɛ wɔahu yɛn mmɔbɔ na wɔakae yɛn, ahunu yɛn. Wei na me se me nsɔ so. But Asantefoɔ mo nsa ntie na mo nsua nyansa. There is a difference between sweater ɛne winter jacket. Mo ni twa asiri deɛ ɛhyɛ mo na yɛ sweater. Aboa. Mo kɔ kɔ yi sweater wɔ force mu na mo mo de ata aboa wo ni winter jacket. Wo fi wate kwasiafoɔ. Me se mo nsa ntie ne yie Asantefoɔ. There is a difference between sweater ɛne winter jacket. Mo ni twa asiri. Sɛ mo na mo ka nka bɛka kyerɛ mo sɛ mo hyɛ sweater. Mo fa mo nko asesɛm ne mo gyimi no. Mo ho nyanyanyan. Ɛne awunyadeɛ sika na mo ɛmfa gye me fa nkɔ kwasia me ba pɛ na koraa no ne din agu Dubai fam fam gye me wohyɛ so ataa ase yɛse ma hyɛ winter jacket aboa wowɔ sika yɛde tɔ winter jacket anaa so ata nam koto mo ni twa asene mo nya maame twɛ deɛ ɔbɛbɔ me din ne maame twɛ kwasia ma. Yɛsrɛ mo winter jacket na mode kɔ Dubai na ɛyie wate yɛpamakyɛ wate Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ wate. Montumi nyɛ saa mfa mo ho ndi wate. Na ɛno hwan na mogu n'anim ase no? Me anaa Otumfoɔ? Wofiri ha rekɔ Dubai, wohyɛ winter jacket. Ofura gyina Nkranfoɔ anan mu de dwantoɔ ma Asantefoɔ. Monkɔ Dubai a na moahyɛ winter jacket no yɛsrɛ mo ate. Frank ka bi ma me. Asantefoɔ ei, Kumasefoɔ ei, yɛsrɛ mo. Winter jacket na mode kɔ Dubai na ɛyie wate. Yɛpa mo akyɛw wate. Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ wate. Montumi nyɛ saa mfa mo ho ndi wate. Na ɛno hwan na mogu n'anim ase no? Me anaa Otumfoɔ? Wofiri ha rekɔ Dubai, wohyɛ winter jacket. Ofura ne gya nkwasɛm, gya gyimi no. Fa kɔ! Asantefoɔ ei, Kumasefoɔ ei, yɛsrɛ mo, winter jacket na mode kɔ Dubai na ɛyie wate. Yɛpa mo akyɛw wate. Afia, sɛ nka ɛbɛtumi a, nka ka deɛ ɛfa wo ho. Ma obi mbɛka wo ansa na woaka nipa korɔ. Afia structure maf, Afia w'ano so a asɛm biara nni hɔnom a ɛso sene w'ano. Ewiase a wobaeɛ w'ano so sen asɛm biara. Obi rekɔ Dubai, wahyɛ winter jacket enti wonte aseɛ. Mepaakyɛw season wei a yɛwɔ mu yi, yɛwɔ season bɛn mu? Ɛyɛ summer season na ɛwɔ mu yi. Yɛwɔ winter mu no, nka wɔnkɔhyɛ summer dress anaasɛ wɔnyɛ dɛn? Wɔn sɛ wosi w'ani ate nso woagyi mi, woyɛ kuraseni. Ɛna wɔnyɛ nkurasefoɔ na yɛhyehyɛ so na yɛspread video no to baabi ɛde pim akutia. Obiara mbɛka wa nkɔka no. Ɛna jacket no a ɛhyɛ wɔn no, wɔn customize jacket no. Ɛyɛ kuo jacket ɛna ɛhyɛ wɔn. Ɛna ticket a wɔde kɔ Dubai no, ɛnyɛ wo sika. Nti di wo fie ase. Abusuafoɔ momfa nkyɛ me. Ɛsiane sɛ Afia Schwarzenegger na abɛka me, na ɔde ne nsa abɔ aberewa aduane mu na ɔrebɛdi. Ɔde nsa ate na ɔrebɛsua. Wo Afia wowɔ abɔ, wonim dressing, kuraseni te sɛ wo, woaka ho asɛm awie. Wo a wotena Ghana ha gu mmaa nyinaa anim ase, dwamanfoɔ ba te sɛ wo, ɔbaa warefoɔ, wo kunu mpa so na barima foforɔ bɛdi wo. Ewiase nyinaa hu wo twɛ ne wo to sɛ ɛda abɔntene. Woaka wo ho nsɛm awie. Wo bra bɔne, wo ara w'akwadaa mpo na ɛyii wo maeɛ. Gyimifoɔ te sɛ wo, woaka wo ho asɛm awie. Sɛ me me ne wo a, nka mɛka m'ano atom na matena ase asu agu Awurade so sɛ ɔmmoa me na ɔnyi adwaman honhom mfiri me mu. Mereka akyerɛ wo, sɛ yɛhyɛ kootu o, sɛ yɛhyɛ gyakɛte o, sɛ yɛhyɛ den o, ɛyɛ yɛ ara na yɛpɛ. Yɛ ara na yɛpɛ. Wote meka kyerɛ wo no? Dubai ha a yɛbaeɛ no, ɛnyɛ obi sika o. Ɛyɛ Nana Agyeman Badu Dua ne ne ho kani na ɛtena ase huu sɛ yɛabrɛ nti yɛmmɛtwa yɛn mfifire so aba mfa yɛn ani mmɛbɔ akɔnhoma, yɛmmra holidays yɛmmɛgye yɛn ahome. Aboa, wobɛnya sika gye sɛ obi retwa mu, wobɛtu kwan gye sɛ obi retwa mu. Gyimifoɔ baa, w'ahodeɛ a wowɔ wobɛtumi de wo nsa asi wo bo sɛ wo mfifire so na wode nyaeɛ agye dɛ wotwɛ. Woyɛ ɔbaa, woba bɛdidi yie atɛm. Ɛyɛ a fa w'anim, fa wo natural beauty brɛ media so. Ɛnyɛ wo tipɛn ne me o, manyini paa nso m'anim ni. Mensrae mpo, memfa nku koraa nkaa m'anim mpo. Woabɔ wo dam, woate? Abrabɔ, ɛnna fam. Sɛ nnipa mako mako 13. Baakofoɔ bɛyi ne bɔtɔ mu sika asoa de aba abɛgu obi kuro so sɛ yɛmmɛhwɛ yɛn anisoadeɛ. Wobɛnenam media mu movie mu no, wobɛnenam movie mu no, woahu sɛ producer bi anaa woahu sɛ movie industry no, yɛapia dɔm sɛ wɔnkɔgye wɔn ahome wɔ obi kuro so koraa da anaasɛ esiri mu da. Woabɔ wo dam. Wonim nyansa a, nka wobɛda wɔn ase sɛ wɔayɛ adeɛ, sɛ wɔahu yɛn mmɔbɔ na wɔakae yɛn, ahunu yɛn. Na me se me nsɔ so. But Asantefoɔ mo nsa ntie na mo nsua nyansa. There is a difference between sweater ɛne winter jacket. Mo ni twa asiri, deɛ ɛhyɛ mo na yɛ sweater. Aboa. Mokɔ akɔyi sweater wɔ force mu na mo mo de ata aboa wo nim winter jacket wo fi wate kwasiafoɔ mese mo nsa ntie ne yie asantefoɔ there is a difference between sweater ɛne winter jacket mo ni twa asiri sɛ mo na mo ka nka bɛka kyerɛ mo sɛ mo hyɛ sweater mo fa mo nko asesɛm ne mo gyimi no mo ho nyanyanyan Ɛne awunyadeɛ sika na mo ɛmfa gye me fa nkɔ kwasia me ba pɛ na koraa no ne din agu Dubai fam fam gye me wohyɛ so ataase yɛse ma hyɛ winter jacket aboa wowɔ sika yɛde tɔ winter jacket anaa so ata nam koto mo ni twa asene mo nya ma me twɛ deɛ ɔbɛbɔ me din ne ma me twɛ kwasia ma.